na ade tuo bɔ aboa a wonya no ntɛm? Baabi a wode aboa ne ne kɔn ne serɛ ne ne kɔn sei no ne kɔn sei no ne kɔn sei wobɔ no ne kɔn ho no wobɔ no a wonya no ntɛm. Na wotaa bɔ ne serɛ mu a ɔbɛkɔ akyiri. Wɔde mogyaseɛ bɛkɔ akyi. Na wobɔ ne kɔn no a ɔrɔko ntɛm ɛka ne ntɛm ma ɔtɔ fam ntɛm. Anaasɛ ne tiri wonya ne tiri nso so a na ne tiri nso wɔ akyiri a ɛna ɛho sɛ ɛwɔ akyiri a aboba no nuru hɔ no na spread na ayɛ dɛ ano yɛ adwo mm. ɔbɛn wo de a ka wopɛ ne ti a nkɛyɛ na wonim to na wonim to a na akɔto a ɛbɔ n'ataa so a na sɛ aboba no anwu ne sire no paa ɔbɛkɔ akyiri ɔbɛkɔ akyiri paa wɔtumi tu ama no de mogyaseɛ asɔre kɔ saa bebree nti ɛba saa woyɛ dɛn ɛba saa Wobɛba fie na woapɛ obi ama no akɔdi w'ayaw na modi mogya no akyi. Na woagyae adwuma no nyinaa. Na sɛ aboa no yɛ bɛpɔn a ɔso a, bɛyɛ bi a wansan wanto no yie. Bɛka sɛ kora bɔbɔ asa. Mhm. Anaasɛ wɔyɛ tein no ɔkɔ. Ebi otwi faeɛ no, ɛyɛ dɛn a mogya bɛsosɔ hɔ. Nti kɔba saa koraa a wobɛtumi apɛ kraman mhm. na wapɛ ɔyɔnko bi na ɔmudi akyiri na ɔto a mokɔ no wobɛtumi akɔ akyiri. Saa nka no kɛseɛ wobɛtumi akɔ akyiri. Ansa na wakɔ hu. Ei, ɛna adwuma no ɛden. Ɛden. Na anɔpa fɛ na bɛhwehwɛ mogya de ahwehwɛ kwae. Ɛɛ sɛ ɛɛ woto no tuo no, mm. ɛyɛ dɛn a mogya no sosɔ. Ɛsosɔ gu ahaban so. Mm. Nti mo nam. Ɛna aboa nso wɔso bɛpɔn wɔso nti wɔkɔ nyina no wɔtwi kɔ. Nkanka sɛ ntuo atɔ. Mm. Wotumi sɛ sɛ nwansan sɛ wɔtwe sɛ wohu ne nan na wɔtwe nti waa wodi akyiri saa wɔkɔ abɛyɛ kwansiri baako bi ana. Nyame boa na wɔda hɔ. Ebi wɔ koraa bɛkɔ no na ɔwui. Na ɔwui. Nso na warɔ na wayɛ mmerɛ. Asa na gya. Ɛdi o. Ɛsɛ ɔto no ano ato no. Ɛsɛ ɛni sɛ ɔto no. Ɔsɛ tia no so bio a. Ano atia no so. Ɛni sɛ ɔtia no so so a ne sɛ sɛ kan na ebedi ahimu a. Ɛgya. Aboa kankane wɔte sɛ wɔ nwura mu. Aboa kankane ne suban nyina te sɛ kraman. Emu hu paa. Mhm. Ɛɛ menim kraman menim kankane a otumi kyɛ kraman. Ah, kankane ho hu paa. Kankane wɔ awoɔ. Obi obi ɛɛ me yɔnko bi de kraman koro ma kankane kɔkyere kraman no. Nokorɛ. Kaa no ma ne wui. Ɛɛ ne ho hu papapapapa. Ne ho hu paa. Mo taa to bi tuo. Bebree. Kankane bebree ne mɛ mɛkum akum akum akum. Ne ho hu paa na ɔno no sɛdeɛ osi teɛ ne sɛ so ɔwo deɛ a ɔwo a ɛne ɛhu a na ɔpɛ sɛ ɔba wo so. Ebia na ne mma no wɔ yea bi a wɔrekorɔ no, ohu a na ɔpɛ sɛ ɔba ɔba wo so. Ɔno nso ne gya no, ne gya no ɛsɔ a ɛyɛ meameamea. Ne gya no ɛnte sɛ deɛ ɛwɔ fie deɛ. N'ani no nto kɛse. Nto kɛse. So nti no ohu pɛ na ɔba wo so. Nti wa wa ho anyɛ ha a, obetumi apira wo. Ɔsɛ yɛ a na ɔbɔ ne ba no ho ban. Sɛ wɔn wo deɛ a, Asa no hu deɛ wɔ anaasɛ sɛ woto no na sɛ wanwu a na sɛ woyɛ w'adwene sɛ wokɔ n'anim ahwɛ obɛpira. Ɛhefa paa na ɛyɛ a na kankane taa wɔ? Kankane wɔ mfofo sɛ deɛ ɔka mfofo, wɔn deɛ wɔmpɛ mfofo mu. Kankane mpɛ kwaeɛ mu because wɔn wɔn yɛ mmoa bi wɔn kyekyere nam we. Wɔn saa kye wɔn ho awe. Oh yeah, ɔkyere nkrateɛ, kyere kusi kankane nya aboa bi a ɔbɛkye no. Kankane nya aboa bi a ɔn sɛ kankane yɛ aboa ɔwe nam. Nti na sɛ kankane sɛ sɛ woku no ne sɛ di nansa koraa na ɔporɔ. Sɛ aboa bi a ɔwe nam bi a ɔwɔ saadeɛ. Nti sɛ wafidie koraa na ɛbɛyi kankane na wankɔ ntɛm a na ɔporɔ. Ɔwe nam. Ne ho ɔden nyina akyi ɔporɔ ntɛm. Ah, sɛ ɔwe nam no nti tɛm bi a ɔwɔ saadeɛ. Kankane nso metaa ka sɛ yɛse yɛyɛ so kwadubunu mpo na kankane pam yɛ yi ne waso deɛ abere menim sɛ kwadu nko ara na ɔmo yɛ menim sɛ ɔwe nam. Oh, ɔwe nam. Ɔwe nam paa. Kankane te sɛ kraman yi a. Wɔn sɛ kraman, kankane, aboa bi a ɔwɔ fie biara, onyame bɔ obi wɔ nwura mu. Aane. Kankane, kraman nso ɔdi fufuo. Aane. Ɔwe nam. Aane. Ɔkyere kusie. Saa. Ah, akokɔ koraa ɔkyekye wogoro ho ɔbɛkyɛ no awe. Saa na kankan nso teɛ. Ɔdidi sɛ awe nam. Mo. Kankan ayɛ sɛ nipa. Kankane nsuban nyinaa sɛ nipa. Ɔdi biribiara. Ɔdi biribiara. Nipa we nam. Ɔsɛ didi. So.